Ofiti to pay me a chain and when you ye. And to a drain, Senua. If you are go, yes, me go. Would you pass up a swab about Tinia and Fapre Coupe a young to was. Arafo amohwe me fresh chi ni menche ye ma munyina atrase ye makwa abadom NYANSAPO kasa mfanyini so biem ye si nkonwa se ya na munim se ye ba na ya baba besuade ententem so a me so subscribe na share na like ya na ade adwenkyere sa ade atato na ode aman sanse ne ma mabobọ so imi ense nyina no se wo beche ama obi enya bi ahwe na wo be subscribe wo ana se wo de adwenkyere beto ase no ni nyina aboa ye e ma yetumpon ewe adwuma yeyim na aboa wo nso ama wonso de edi betum bia no anya bia hwe eni wonnuanom a omunya nhuni ne mapa ene ne pa ekoso ewe NYANSAPO kasa mfonyini nso beboa ama omunso anya bi na won ma hwe kame ho na yenko ma yabrewa akwaba na afe yemra ne nkomobo no yemfa asenti no emetomonim ewo ha no okofo yemo akwaba NYANSAPO kasa mfonyini ya enyado na wompom ti sei nyankopɔ twie di ampa adawroma ne nananom ne mompaibo me da so ti ase yeda otwedi ampo ne nananom so ase oyi nananom firi mu a enyeyi debi sanse ye kwa ye beyi wonu so ka ho e na ye ko so otwedi ampo obo ye wode ye besi nananom so enokre adefo won de nkomo no se de esi keka kono no ye nhya ase mpu ebrongu ma egu nhirani ne ye ta akiri edikuma kodu ne beso abiribira Abrewa se bene no ano no ene nenne ye pese ye wai kuro nani ni etinye mmia ne yiye na awukura e de afiri ho enu nti no Abrewa obekwa yimfi a ye kobisa Abrewa court kura judge tie adwom no se ene ye bekọ ne akobisa Abrewa na nyame ya adom adasenne edase yehia ye di mu aye de aba se asofo na edi nkomo a ye kobisa Abrewa akonfo edi nkomo a ye kobisa Abrewa no be say the mystery behind that name ye kubisa Abrewa that statement no sa kasafue ano eda ho no se ye kubisa Abrewa no abakwasem anase sumasem bai na eta akiri eno nene ye bedi hu nkomo ntikamo na ye nkone ni nkomo enwie no na ebiem mo a ya no mapala ye se me ba me frɛ Abrewa no na afei mwate ase na akomato ye mu nso asa aba Okofo ma Abrewa papa bi emena ba me sa mu akwa ba bi mu ya awisi ene de ni nam nie kan ye suma sem bata sa ye kobisa Abrewa no ho ka kire ye yo emena ese na panyini bi wo mi kuro mu ha na onu obi di nko se empanin sem na wo peti edi a taobo na mi be yi mu akire wo ene mata me bo Abrewa yi papa wo ye tete abakwasem pa na kanero na se wo hwe emma ne mema asetene mu a na emma enteteye ene ye ne mu odu che mema enti Abrewa ene akokora na Abrewa se mu odu ti se enkola ne timi kọ maame ne ho chen apa no enti wahiri bi tena ase saa wahiri ne tirimu odin pa na wokoya se ye frɛ ne kenka bi asem obeka no anu yiye ni ho preko pɛ twa se yo se nyo twa akọ saa wahiri wotena ase di ni manfo nya papa fe koduru biribi a o kan se emerewa yewo saa ne man ni mu nyina yenkum wo obi enkum na Abrewa enfiri ho nti afi die na eni ayinya emerewa ne nkokora yi ni yisaye ne yedi aba ebu yitirimu eni aye twi emene eni aye yese na eni nyan na se wo hin no so hye sa amra no kroma no so di so so se wo kan nka ye frɛ ne kenka bi authoritative o kawi asa
Onu wa koyi no. Obi entimi yi ano. Ne manfo nyina so pene de wo ye no. Enti wo budi saa mre yi so ama. Abrante baako. Ye frɛ no dapa. Na ne maame wi ni usa. Enti wonana na tete no. Te se me ne me nana kofi ti he. Wonana ne di fofi. Enti na ne nana yi woni ne ho agoro. Na wo ye obomofo. Ukuwire mu. Enti wande wo wita so se ne nana paa de. Wo nku ne da. Kwan bia so. Unkum ne na de ye de be ye no bia ye mfanye no afi na ba bi ye didi kono na ani ye nyan fi se anya sa wo mu na be bo awura fi ye wura fi ehwe se ye no kroso obi akum na bere wa na anadwo bere wo fa wo na nen so ye bofo nti ni wiram nya dua bi na du kuro mu so bai siesie ho kama mo be fa wona na na ode no kwahye dua na dukuru enti ode kwahye dukuru mu a wo ba no ene wode bina bo se wona na se wosuro sekanwuo ana sa ba ewu enti wakoto nsuo mu ewu enti wosere no wona na akoto nsuo enti amanfo meboa no me yenyi wona na wo se da pa so kra de ni pe ye be kunu no akoto nsuo mu a wo nwu nko opereko wosure sika nwie no atomsuo mu de a wonkwe obi enu se Abrewa na kutonsuo mu nti da pa sori ya oye aduane a sa na dwo wo kwa anadwo ha no wafa na na de no de ahye na piritwem na ode kɔ no na na didi a anopa no abefie ya sa kwa chiri afedie emra wo hini yi behye ne se obema yesidan esense soro na enka fom saa no pesu esi na hinsi o se yesi yenkum mere wafo ewo ne kurom no afedie de asa betom no emra wo hye no edane a wo sie no opese esense soro wa abra enka fom wode tu kurume yanim edane esense soro di ebe ye dey nti anadwo a da pa ko na na ho no o se na de kanka bi di aba o se die be bi o se kanka bi se na himfi a yinsi ma no edan no ensense soro ensifo na asem we de fa hene ene kanka bi hia na obehye yase osi wenye de nkora edan ne mo besi amna sense soro de o de fmedi an mamrem ni di nwie na menkyere wo de obeye ti eja o ya no wada no se ko kwa no ne wo se hwe wo kwa eda wa hye mo no a woni mu nhia no yaka no se wo se kyena wo sia anopa wo kodura na mo tena se apagya wonsa se wo so wo kyera adwene kyerema ne nya akono sa ade ana na eye no eye papa fi se wo mayi wo bienye bi wo hina na himfie sense soro binsi baby ada na ya ade na mo be yesoso ama na emum edan bia ye besia ye keka aka ne se na yenu ye se foundation o keka re da ne kyerɛ mo se de emu nsi nye no a ne mosi wonu wanya anisu ade hinsa enti eda ne foundation wonyi mamo na mo so mo nsi da osemate fie Abranti be fie ye kakra ne da wuri si so na nase mu nhio mu nyina akohia ni ebobo no abi de nana asma woni ye kedi idi wada wuruma kebra fom o pagya ne so o de nana e ka ne ye papa me de me ne nana ya adwen ne nana abunti na se futu a ne nana de ma na onwuram ho no eno no wo be di so ya to ho no
me de me ne na ya adwen ti so o mayin bebie ni ho a wo hini bi ahemfie sense soro ti na na ebe ye die di kan am yekure ya ye krabehwe amanfo afiri baabi abehwe yen wo se wo mo nsem mada pa wo abo ye nsem na edan no ye besi soso me de me si ye betimi asi na emu mansa ne ye besi dan no nipa nyina ni se ye besi dan ya ye kekare dan no emi ehunu adan dodo e wo se bemu eni adan no se de ye besi aye no nyina ye kekare yede na na da woroma ono anani so ade sum no wose wonyema ntimi de ade sele to de nim se onkeka de da no ema yen okeka ma ye wi a ye besi ne kama e de ama no am yikure ya be yikura krabe afi de okasa wi na nesi ni trase yitiyo na mati hukum da no kra de me so mo adwene hwe Abero wa de dane ere eso wo mu adwene hwe kwa unsi sa ahemfie no yentu yebu na ekiri egu nyumero ko ye no na bu sa hosu metu nagu afero so de so ya adwene hwe kwa nti ekiri obi hu ne de yebeye ohini wo prio aferi de yebeba ne se wo pese ni hu ye hu ha cha himfo wo me mu nyina enti wo mu nkɔ wira mu nkɔ kyere sebo animu no so na ne nwoma no yenwa ye ma baabie ntwa yen famila sebo wo be da wakɔ kyere animu no so ayi ne nwoma yen fa ba mo no yen fa tuyu kano na beka obeka kyere ne nana no su enye den sebo kyere enye den kura o de fa asra fa nam ho ne fa koto baabi a wu se sebo ne twono no o de koto ho wi a kote baabi obawi wi e be bo no ate asra ya na mpanyfo atwi oboko nko no so saa no aye ne sei ni wode ne saa che na aye sei eburu pa pedinfo na ye twe no wo mu no wo mu wi pe anu ohye papa na nie ampani ampara da pa koye ne saa se boburu da no wo mantam ne den chichire no no so ano eni fie fie ho ja ekudwa no woman eyi ni ho baabia yi ni pepepepe na nsa nyina yi ewie da pawa ya de ayade enti ene na mi bi di mafashi pa e pese mi hu yi hu ti aboa no homa no mo mfa nhye me yes wo be chance bo no nwoma no a da pa akofa bae na wo mayi afi aboa no rede ho no o de be hye e di wura ni ti de ne nsa hye mu e de ne na hye mu ya pempa mo ni mu se wote ho ete sai e wo na na afedi ho aye hu ete sai me ho aye hu ni ye guru na na esi dwom no wo sa ti wadadu okuru hwe man sen na na agilani a fifra tini bi afi kubu obe esi no nsia no na enwoma no na awo na achi ne nam no achiri na nanam nyefe yese ye nwura a ye wura enyeyi oso ha wodi wi ene achiri ne nam na famu te se o se bonu a na te ho idi na ewu ye gie ho ba bibie ni ho a ye ya eyiyi na nande eni dem no wo team da pa fa ho no ko na bere wa ho o se enu na de adure ni o
kanka bi ade a wakofa de aba no waka se bo ngome ade wo se waka nwoma no wo se wo so de yehye ama no ho ayehu no wo de yedi na fa he eguri fra no pa be pon nwumire yi no wo woro firi na na ho nyi na nanam nyina yetete isi wo kwa na wa yehuju no da ho na koma na ente ye nko wo si chanka bi de odi abani enye de odi pe bibi me mini di wie afidi na we di na kwa na dwo ya semate ene na ne di wie na wo se hwe ko ne kurum hofo no yentwinsuemu nana so yentwinsuemu nana so yentwinsuemu nana so enwoma no be ye mere no maworo ene da paadi mirika obae o bano osunsuo montwom na mfangu nana so ehwiegu no so kyese nsuo kan na no ho ina gi kakra mo bia nsesa ne mam ye nkonsuemu nana so obia fa de emra ne kurum yi ye twin mokiti ne ngra ne ade ne wo ba ne ehwie ne yete wa ye agigu no so afi de eye kakra ehuma ya ye mre nanade afi de usu ni tiri de a na aworo oso ne nsade na yi usu wo koto da pa mu sei bam da pa die na memfanye wo die ben nyansa kakraka pa to see ukonya fire hen ka kire me kurei me chemienu am de fa ubedi fa bedi fa ade a waye de esombo afedi wo mu nyina di da pa ene da pa ne obi e fa ba bia obi e pe ba bia obefa de da pa ye de bi nsi da afedi na wosenana menka wosemeka ka kire me si pa ma de ache no wosenana me hu ntasem nyina ne se wo kan se yenkum ye mere wa ne nkokora mere menkum mi nana fofi me nana menkono me de me nana kusie enti bra wo ka se yensi dan ewo esoro no wona mko ka kire no wo ma amadwene seke kare da no wo soro ma ye ni yensi ebra ka se ya nkire se bo animu no wona wo kire me se me ma ne namfa asra mfa ho ene no so ampa me di nya awosebo enti nwoma ichichiri wo awuwe aye ni birisem na mko ya na nase yentunsu ngo so na nwoma na be ye mere ne ya woro ti na me ba na me sunsu no enye bibia me ni aduru me na na fofi ene mama dwene sinti Abrewa fofi ete ho wose wote ho wose bon ko fa mere me ne trama himfie he ya ekwe wose da pa wo wose debi na na di densi afra bosom ewo na yu nyina pa no ho se ye me fa ba ne betana na himfie mpa ekwe Abrewa fofi de ne ba na di asa kwhia no de ne betana na himfie no wose nana ade a wo no nana da pa ya ama me no kurei mokura na mudi mu kase enti da pa akonwa amede wu isi so ne se konti hene kuro ni tiri ehene ene bibi ekoso wo kuro yi mu nyina wona woda no abonten nom hene ni kuro tiri hene na nana de wote me nche wo ha asema be yire me so ma bi gusa Abrewa ye ka asem koduru baabi na yire me so no na mi ejaye egu ho se mi kobusu ma Abrewa ansa me ti asem na heda ma bebusa Abrewa de wo be ka no eno na me de be ye adwuma mi so ka me ho a ma hini ye be ye kese
mahini entofom da mahini enyira da menya mobo da na menya mfomoso so da aminim se meye papa no makomanim ama mikure aye kana behwe usiesie baabi wa ahemfie ho na odi Abrewa tena ho enti sa Abrewa wo hini ka asem ene wode ne nana da paaso ye kunti hene ti kuromu mrante ye besodi empanyini besodi da paa na daya no kuro ni tiri ehene no na Abrewa so te ahemfie ho enti nana ka asem na ye din na wo huri wode beto a ko bisa Abrewa eno na aya asem ada santimam ha Bikubisa Abrewa obi kura tete no ana wo mu kwesirem kotu bosom no okotu bosom de ba wo pa Abrewa tena homa no Abrewa wote bosom no de wote bosom no ho oya Abrewa obi beye duro ne beye nam a Abrewa na wo ma no hweso amene gina santimeyi mu ha be bia mi kubisa Abrewa eni kwinte hine no de ede baaye no enti edina Abrewa enye mfomso okra na se ade ne mata Abrewa nachi amakwa enti no ohwa na ntintini ti awa Abrewa yi obi a onim de sanete bibia ni ho a bibia ni ho a wo de be fa ontumi enya adwenkyere emfama ho Abrewa mitie abasem a wode ato ya mitie kosi ye na de ba kwa asa ma mehu ne se obia ni wa na ho de enso so na kwankro tinti ameka sanse se ohwe ohene na se obibia e wotumi ya odi ye ni bibia na enso na onim nyansa na nyansa abon se de adwonso abo akwa wo kukuru timi asoa de aye no ho kyenkyere enti wiase wonipa bia pe ahobrase ye kyira kwa se wo gbo wo bra abrabo papa ahobrase se wa brabo ase fi se wo di ahobrase e se wa brabo ase na wo di anidie emma mpanyi a yedi wanim ana akora na ani behia na wo di wodo ni anidie ni ahobrase a ene pa bi e wo ho bia wo mfansie wo enukre nti wo hini we no na wanyi wo hini nyansafo da panso dia mesua ne se da panso yi obi a no ono so won kae anse okai se ne maame wuye na ne nanen ne tete no amena nyini nenne yesi mi nkokum sa nipa ya wano aduane amedie akonsu amamanom wadwade me eyi sebe metu bini na asimatade me yare dem besisi aduro bedi bengu bantuo mbesame na ase ne mi nkoku na okai we nyina ene o ma na Abrewa no so ede ne kwose beebi a osama na aduane enyina adi enti da panso won kaye Abrewa nso dia misua ye nso ne se Abrewa nso ede asem che na onfa asem enhyeni mu senti Amerika ono nso ne de ne se oyobi a onfa asem nche no de asem hyeni mu a kaminyi ne se bibia fa saa ohene sisifuo we hu wodifuo we hu bia no a enka ne nana ne ba nwuram ho se obebo na mane anka obefi mpu esan se enam ono no so ne ne enipa da se ni wone mmoa ena ti we nwuram ho hye dukrom se otwen nenso no ebre bia ne nanan ede asem bia ya adwenkyere a ono wo hu nimdie bia no de ba ode yakoma pa no ode yi nano no ode kọ eno nso kyerese se wo tiwi ase na uyo bia ode asem che na unfa asem nhyɛ mu a eno nso boa sanity eno ne nam so ma afi wahini a wo kumrewe ene nkokrai tirimodinfu afi de wone ne tifa wone ne hwibum wone ne che asem yese wahini wo kodakora wotimi ba wo bebusa Abrewa se Abrewa biri we ya me de kodai eye ebeboa me na mbonkum so na me na nifa oba nso ankotra no ani fie na mu ahemfie mu ahemfie ho no wahini yisiesie baabi odi amano a wote ye ofa asenso abeye krotri mu ahene siri mu ya hene no Abrewa nyina akoba besi se
Odi abotre edi wanim kan e bibia ewie nkunimdie da pa wa abotre Abrewa wa abotre ye mom ohene se bi ogimifo no a onim nyansa no nza ni abotre no o na wiye afi enyankopon ekra twrosim wo se wudi masem so na wunya ntobo ase a wo tamfo be ba be koto wani enokre se wudi masem so na wunya abotra wo tamfo ebeba na waba be koto ewo wanim ampa hwese Abrewa ne wo hene kokuti utinimodefo kenke bi de ono be ka na yefa na ene wono said Abrewa ke mi gidi said aduane crime so de be sana na Abrewa mentim famfa ma no bonkum na famfa nifa se bi si ni sei why and say aduane ye de Abremi Abrewa menye ne dai mi di ana mi hwiegu enne yenye nkate na ema mi ana enye abunabunu obebisa ni nyina na wo hwa mi asese de medure de na mi di ebeboa me obebisa ni nyina na die kura na menya wadwe wo no wo nana da pa adwene bi ma mi fosie na chese eno no Abrewa to nwum we mam na mi sorry we de me pesa wo beto saa nwum we mam ye pa mi ache sa wo re wo hini ya ni tiri mu po no enye obedi wo hini no fa ayo ni motofo mu nyina wo de ba nyina adwemboni wo ntim na opese onya ba bi gina na afi wo de ye adwuma enti wo pe kro na che ena obenya ahenie no ena afi no wo dan ni suban adi so nyina wo sese mi bebi kuro so panyin pa anka de meye wo mo enti nya ne wo besi saa ni gina ye na anu wo sisi no enti saa no nwom no to saa ho nwom no fa Abrewa yi wo ewire mu ho a ye suma se wo hini suma se dom ne da pa anko de yenko fa fofie mra no me giri se fofie yem hye no adwuma obeto anse sa ye yekum mrewa enti de obeto an se wo friti to pa mi ache ne no anyami o ye de ento adure ensenuwa ifie wo ye nko ho yesimi nkura o ofriti to pa mi ache ne no anyami o ye ento adure ensenuwa ifie wo ye nko ho yesimi nkura o edina yemi bo edina yemi yo ento adure ensenuwa ifie oye nko yesi nkura ho ohini kure yesi yenkumi mfirim ave wo peme na afi edi enne yesi memra owo firi tete no wo peme enne de ehini bium na mefa me de adwam nanso ni Nyankopon te asefo no no wasiesie nipa bi ama Abrewa no ade a mehu wo wiase ne se wo nipa se yewo na abeye yi a enye so fiti ya no ayi obre wo bebre papa enu na make se na nampedu bo odwun bi se we esubo ntene o tena kobo opomu a woni na meaye mu ntimonka kwaye ni petem ansa no akobopum enye so fiti ya hu no abopum amena yi enti wiase wonipa sa wo pese wa bra bo tene a emfa prekope eye ntobo ase kakra enyame no a ekwa na echia no watena fa ha eye se etene na achia akoto ha eye se yewe ebeduru baby kwa we kura de hu ya anka ye deni na nso so eye atenetene empanyin se wo furu dua na wo tehwe a wasi enu nti odwontofo bi bo no nwom so pese wa brabo ye ya kodi de wa ye ni are ya se ube wu Jesus ya ajeso abo brapa pa enti mesro bo brabo papa na wa brabo be ye yie na obetimi akodi de wa ni are ye gina brabo papa so se wo bo brabo pa na ade adwum fine ti mu fine na ade nante a ye besum fidie no bebo atra awomo musum fidie no bedwene ho bayi omo beka se ye ntiase da ebi ena esi afi minu mienu nyina ne yate Abrewa no sentia opem so create mi kase ye kubisa Abrewa ye hu de na basem ne free ye hu sede na bosse free ye hu se ne free ne e de aba bisi enti se wonimu a
Mesro meba na meka se me ne Abrewa edi nkomo a temase esanse wono no etwa na ye dia na kire ye so a yes ye mrai ne afa ka se ye ba kokko ase ya abatrapa na ya ba bibisa ya Abrewa enu nti wo ye Abrewa esomasem nyansa nimdie ahye ne ma na onimde Asante mane Ghana de odem sonko nti ne yato ndin se Asante ngoma ahanso ye NYANSAPO kasamfoni so ye sane ne badwen ba awie bomodin subscribe share na like na fo adwen che fato asema midin ene ebusu apani wusu aduomi mema mo nyina mo ene hwa awogya ade nti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro nimu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro mantum ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratama the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya